AHENKAN933 FM heya. ODI Electronics. Ye boy. Hey, ODI Electronics. Mama ye say mu niema papa. Wow. Ne nyoma ben ne edi eni ehuntia. Ye ni agesa no. Refrigerators, deep freezers, beautiful. Irons, microwaves, blenders, gas cookers, kettles, rice cookers, that's right. TV, washing machines, and anyama hodra you used to ofie ni na. That's dramatic. Seeing is believing. Where the wedi tioma ye ni nyaw. Chese open home appliances. Edi abodwuma efeni bebia. ODI Electronics ena abeko anameboa. Aini, would ye friend wa homa show for you so 0550 900 600 0550 900 600. Adishmama na die de krani say emfa oni bebia wo. Odi anso be frɛ 0550 900 600. Bebia obia no e be deliver edi amount. ODI Electronics yaba say ye TV, fridge, gas cooker, kettle, anase microwave. Adie bi me ma me fie ye de na ho so ye de no. Ye woni say chapo ho. O friend ya ye be che okwan be for so benya ode. ODI Electronics. Ye no ye delivery eko be bia. Missy my ground office ahodo. Now so office ha nkonya de. Too much. We need a friend of quality office chairs ankasa. Africa Asensu Limited. K Asensu Limited. Yes. Wow. Ne sumi channel. Hey, asiata is nimpo cry na de. Nunti na so mu odu ya san kra na sa wo transfer a entimu mu anu o. Say ya chairs ya silver sham. Wood nso a hard quality. Na meta no and a 3-in-1 a series reception for everything including conference tables and chairs. I saw them kunya papa a few set of furniture. Open quality paya and fear the name bunan bosoda for moi. Koke Asensu Limited. We won kunya special ya would tremu fra no pakusi and umrekra. Wachi ana hona bebia enya we a chance a massage wo. And me free hapa na mi kupebiato. Na winning baby ya ton bookshelves and so. Oh, bookshelves. K Asensu Limited kroya e toni nyinabi. They are the files. Any glass, Eshamusi Hall, Fair. Any property no a cycle, Adabraka, who for cares and limited ya. Now we'll call Iran Clinic and the connection Zongo Junction, Flamingo Road for 0244 568014. To obichire sankofa yenchi ane account ntia na account ewiase ayeba yen empanifo kan ya womwo sa ukrom hina ban uwura fia wo yira awadwabo ase anu ntina radio station di kan wachima boabo ne din ne ahenkan 93.3 FM edi dwumadi a yato din se titi wobika edi abrel memene da bia nonum akope nonsia tie retuoba wotuo achiampo yeni wusim konwa akai tete na ya kai amamre ni amane sade beya enchirima besua bibi tie bio awo ahenkan 93.3 FM the best in the east. Makatre me ho sadachi meye ni petitu meyire me ho abobra pa aye bibi sonko abaye obrempon dachi na won so mo akwada wonyini obeto kan wonama na obisa kwababo enti tie abrempon na montuo ye dwumadi a ye de aba ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumre no so kwasi no nwoche odi ahenkan kwa me yebo a ani ni petitu ni pa kase a wo mo ye bibi papa gidi abaye titu abrempon na enu nti obi ape o mabrabo mu nsamatie no betwetwe komo ebi ti sempanimfu a o mabedi o man so pen mrahye bedwafo akuafo ensentrefo akese asofo magidi nom abetwetwe nkomo abrempon na montuo ebehye mebunu kra hye mebunu den se dachi obetimi aye kese abaye abrempon enti chane so eya henkan 93.3 FM so efiada bia nwumra no so kosi no nwotwe odi ahenkan kwa me yebo a akwadare so wa hunu ne nsa hohoro nti wone mpanifo to nsadedie no wono no wotena dwam abrempon anamontuo yanam sa dwumade so behye mebunu kra hye mebunu den se wonyini wo hono mo bra papa na dachi wobaye nipa kese wobaba baye abrempon kai eya ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumra no so kosi anwumra no nwotwe radio papa abozege. Thank you. Ghana adisie
Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933.3 FM. Obuoba yankopon Israel papa yankopon Israel di ahenkan mpo nipa no na dwen ho so di adwuma we ba ha nipa ko odi tum yankopon Israel se nipa na Obuoba no pe wakan sema man papa omo yankopon ka ho na de ka ho na yi a kire wo Obuoba menije ma ho fama se endemetimi nya because my trust every time we a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you. Nyame Israel bebre. Let chains be broken, let yokes be destroyed, let burdens be lifted, let minds and bodies be healed, let there be divine recoveries among your people and in the house. Do a new thing in the midst of us. Let the veil be destroyed. Let 1,000 fall. Let 10,000 fall. All over us. Open your mouth. Declare. Let 1,000 fall. Let 10,000 of my enemies, accusers, and adversaries, let them fall on the political scene, on the economic scene, on the financial scene, on the social scene, on the spiritual scene. Let them fall. Open your mouth. Declare. Say something. You must open your mouth. Something. If you don't say anything, nothing moves. You will see what shall become of them who said they were powerful and they were connected and they had no regard and respect for you and God. You will see what shall become of them. I declare divine vindication. Open your mouth. Declare a divine vindication. Be the head and not the tail, above and not beneath, and be blessed in Jesus' name. Amen. Sebo akwampo na nanom osrebo sachi na nanom ayesem so sika akodi akoa na yedi enkonim na nanom a munya akwadofo na mummu ya adeyofo musam fifre tim fifre de mo bo afode atu ho ache ede mu nipadua mo krato ma oman pontuo yedie ne nkoso enonom ne ajanom a munsuro hasuo na musore fa no pabosuo mo kwate hasuo epre ema botom ye ma aboso epo ebam ma ensoro mo ayeforo so enya bibidie sai na menka nkyere mo twedi ampon onhyira mo Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933.3 FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933.3 FM. Akosia bikwane kamawu bikwane kamase mesayo mesaida bikwane kamawu bikwane jenka mekao bikwane kamateti aporo mesaido
adesie Obuoba Ofori Amanfo Obuoba Ofori Amanfo ate ediba AHENKAN933FM Eka ubi nkwananka masay Obuoba me said that Eka ubi nkwananka mewu Eka ubi nkwananka mapro matete hey Obuoba me say that Obuoba me said that. Hey. Come on. Hey. All the men far for my oh, the men far for media mainstream. And I don't pay the air can't tell no. Yes, Yadia will be say that, and Yadia will be shred that. See, and some you and Yadia will be say, and Yadia will be shred. Hey, Uhun Kamuda. Me say wo Uhun en Kamuda. Ohun fono da. Tie, me say wo Uhun en fono da. Adichie bia people will yearn to listen to you. People will love to see you. One say that. Me say one say that. Esangsa asafo rade. The Lord we serve will preserve your soul. God will preserve you, and you will never go rotten. I don't promise one say. Obranso ya wungu. Sansa Obuoba can't no pay. You will never die before your time. You will live and declare the goodness of our Lord to the whole wide world. So what you say? I need to one say that. Near Canon Conan cano pay. Yet ye jadro ni suo. And I can't be baufi. Assembly, I say, Assem Cassiasi. Or through young Croponwa or no need Trudian Ponwa. Say what they want to so I didn't need the boy near you know. Sasa for I didn't Sukra you or Mreye. And in Tignadi, I will say, hey, madam, that's the one say you. Oh, one say, Yamia wa dominant to Manunia be a pumpambisha. Hey, also I wear money be.
Nyabotre sela na tompaboa. Mama kwawu na ba ne. Bisi nyabotre sela. Na odi tompaboa. Empaboa no to de fatao. Mo nanten so am obi ante wonka se wo no obra no. So ati ase enkrofo catwalk yi nsu yi bi. Empaboa no me se enkrofo catwalk no fa yi bi. Seda to bag fato nsa so maame. Seda to bag fato nsa so. Also nante ya ye say aha. Hwe Facebook for no. Oh my goodness. Emrante mo nso mun sho tobi. Uko program bi ase a hwehwe to so. Eye ba akokora bomodin nya abotre to so. Ke kanham botakin kama. Enkrofo awie space fa bi hye de na emada. One said that. This is one Kamuda. Kumasa Kohe. Kumasa Yamfra Brewa ho. Makopa, Mammy Abram, Adia will be the Bayono. Will be jam when you saw Kumase Abrewa, yes, so panabo. Oh, the other work Kumasa Kofru be Abrewa. Adio de Bayono. What's a friend ante? Frame mammy. Frame sister. Oh, the Otiaso Yabrewa. 50 years, so see, I'm from Abrewa. Oh, that's now, hey. I don't pay. Mr. One said that. And Crawford makeup, see, what the name Queen Sefunu, there be Nabotre. Nano crampona pay powder yarn a dicky pons. When Nabotranus wet should be. When ye chi, now I could pay and Crawford KG, what to come on. Madame, Abrewa the Opanabo. Aqua Panabo. Make an uninterested coordinator and coordinator. Beshama, me paying the move 50 years, 40 years. I came out while regions a pumpy. One so say in ye the oh, sir, no, I say a ye. Kunkunte see, Trogo, so I they call a chance to do. Me pato. Abrabon so per se complicated de be per se abrabon ye simple be ye hwe maami bi wabo me pena sempa wono wo se abrewa pa na abo maami amonu jemfu a where dot wo se akra maami no uhia no a utumu se abrewa pa na abo utumi twetwe to so ewurade me ka tro abrabon no per se ye de ma wo ho be ye opesa abrabon de bia na awira ho mua ye kokan wo se me de meti yi glass mu ntimi nkodi apripragra abebuo ne nsembasa na akeka ma ho bara no pay me niama ba me ka kire no se won se da ade bia wo ye bia no add more energy to it. Aduane na wo ton fa anije fa ton aduane no fa anije ton aduane no Juma na wo ye no fa anije fa ye. Add some energy and happiness to the work you are doing. We a teacher ni utie me anopa me se fa anije ko classroom ko kira de enkwada no no wo kira ma de nyina na wo yi mpasere ye kakra na wo teacher ni a wa too rigid say de ne how ya sresre you take say Michael you take oh my God. Eka obi nkonaka na driver ni wamuna wanim kusu na ade testi achi de bansem ompona atwa wagisika passenger de ono ofa ho ban ene ono na wo ba betua soka sresre wo stia na chirim de yehwe wanim yie sresre me sresre obi asoma ene ye na ubu befu yen masa sresre wo stia na chikura nsan ya hwewanim eka obi nkonaka masay obuoba come on eka obi nkonaka mewu me there say obuoba amanga adwen yes ba be du wachi abewu chira mianse me
da fuma me ma wache me mo akwaba emfa emra agya tumu kasa fidie ahenkan 93.3 FM wo hwe me na sima no aduanan enum ena abo pa no nsia ho me da fo e free sabre kopim se no ndu bebo wa winim dada ye ba be di Ghana nkomo ye ba be ka Ghana asem enti ya no akan ho ne atimi adi sa adwuma no wate ase e me pa to Ghana Water Company Limited se me fanto anim se yesu ni ye ban ya ye da na di wo Ghana ha ne ya hwe yi a afi 2023 ye be kra nsuo de free nkrofo aman so de aba Ghana ha ye be kra nsuo de free nkrofo aman so de aba Ghana ha ne no na ye di tu mu na ye editorial board no ebirim si ene se ne ya ye ka ebirim si Ghana and I'm so munya botre a conditional statement or say we may or if care is not taken a conditional statement into munya botre ne mom se where said ye yatia si bremu so na ya bu ni kom bremu no se say ayese poto se tamono ya hwe ye dia ene ne ye be kra nsuo no a but nyanko pompengu si ete Ghana ha ye be kra nsuo aba o man mu ene ne ye so ada paafo de ano pe baba wuram ne adi mu nkomo ye fuwaro mo so unu se na no ye ne mo bonkomo ofie ha se Poultry Farmers Association Ghana bind be to minu nyina anim se pen se we 44 million Ghana cedis or the kweden a o se eye compensation or the kwa koma wo mo a bird flu etc wo mo poultry farm eso na essay emu niema nyina da be pem ne Poultry Farmers Association se men kan kira ban pen se sika no oyi ya e ba beto monten so ayenso ye kan bi no enya ma wo mo nchen arope ye beba wuram nya di mu nkomo se enuru wo mo ho a ene na where the money go dey anope ye baby sa sanso so ena ekuei almost ye fro omo afa Alliance for Foot Soldiers Advocacy anope ye no ba twetwe nkomo mo kire se maame ha na bisiu sa maame na ne kasa abasa no me ka kire ni pain ne kasa anye de ebi awo ye women organizer pa de my biggest party wo Ghana ha o kasa tan no wonder me wiwe mu ne yeso ye veterinary doctor that is ye moa doctor I'm so okay maame no wasan to bomb bi mu wasan to bomb me se sa maame maka kira wo se NDC for mo pe power ba pa mo primary si amo kwakwa no mo nto abampam no wa meboa mo oye num guase ni de ma mo party no oba besia kasa tantantan sa ade ne hawo obi anka nkyerɛ me maka kyerɛ wo pen okure ba akopɛ asem no kure nso yento sebe what are you talking about enu tia no pay enu nso ye be mawuram ni akodi mu nkomo asem be kura poten no kan ye ye be bɔ am watie afi wo beti mase ye ntia ma blaze ya no pay woni so sama me no no obo adwo asafu dua no ono a ne kasa tantantan no yeso a veterinary doctor or ye moa doctor e ka obi nko na nka mawu Obuoba me say that wo ka kura ne ye so munimo Obuoba no munya nte ase o ye no yesi ye asase aban ye ntijai you I just koso na ye odwia no mama ne ye what was it? What are you talking about? Of course, it is a solid production team. A team led by Grandpa Kofi Mengs, Kobe K, Kwame Asante, and of course, ably assisted Odi AHENKAN933FM. Odi AHENKAN933FM. Okay, who be? Maybe the immediate about Quentin Obuoba Ofori Amanfo. Ebi mo say eh ti minya botre bo din no na me se nka me din so me pepere me ho. Ne pepere me ho akodi dian. Mi kodi to ana mi kwa akodi nwoma. Ma minya botre mo me din Obuoba
Ofori Amanfo. Me am me ho number 1 fan. So what you say? Me ntena ho mo bi ma majimintum. Me am agye me ho atum. Enti wo anye me antum a. E ya manga. Obuoba Ofori Amanfo for my men fa area more brain some fan to us on farm you na for your moon nyame asem no yensu ade kakra and I no pay pade unu fo a wo no mo hwe wie mu bo brain nsem so se men fan to animu pen se ene no awia bebo awia ebebo and inti aba ne say ya mo amunim dada ahemfo na ehuna mane apampamu store me ba to apampamu store fo no anopay wu pia no apecha hye sense se awia na ehyem na se mehwe wanim na se de wakeka wanim se de wode besia to wanim no a na eyam ya homete see what you say Mr. Frimponsey inside and it's no awia bebo ensu oni wiem. Thank you. Me da fa fa Bible no yemu nwram ne ensu nyame asem kakra maka kire se na wotwi nyina e de ne ye hwe na wotwi minu mienu ye se be an agent of Christ. Be an agent of Christ. And into the be an agent of Christ I yesase na no dwoda wa wo de tenase aha pakunya adoba fo no wo de wa tam tuku ne tie me si be an agent of Christ. Wow, she free with you kosi wo nan ase a. O ye agent of Christ ya na ana o ye agent of wine. Me biza. Me ba be bobo niam ba me ensa e kire se obi ye agent of Christ a ye hu woni mu. Okay, kind the book of Galatians. Osena honhom na ba ye de ba de. Eya wodwo. Eye nyamisuro eye onua do enye nsam keka konkonsa eno no nka ho elenti no ose honhom na ba eye wodwo eye asumdue eka nipa bom entity nipa ntam elenti se wo su no ban de bia no aka wani mu asise nsu ebeto madam so wadwen you can never be an agent of God, you can never be an agent of Christ with this face when me ya why ni kusu se nsu ebeto yi we adwen satra na wo kra obetimi akogina obi anim wo de wo aka nyame anim no kra wo betumi akogina obi anim se wo ka nyame asema kire no mi bisa wo da bi o de mi bisa wo anu yere de wo afa abraba wo bo e wo kurotia ho kuro nu a wote so efie nu a wotim abraba wo bo betumi akogina obi anim se wo ka nyame asema kire no wo de mi bisa wo be an agent of Christ. Adwuma wo ho bra. Adwuma wo ho mame. Adwuma e wo ho sister. Me si adwuma e wo ho. Sa wo be agent of Christ. Enye no sa wo sori anopa kwasi ada ye kwa asori. Ne wadware firi utiri so no ye wanimu kama na aja kwotena nyame fie ye gba fori ne ubobi. Enye no na ye e kire say you are agent of Christ o. Agent of Christ no e wo sa wo boni padua no asennua mu. Ni bisi wa no pay usunu wo ban uji tomu pa sa wo Yesu na musini obi betimi ahwe odin ahunu Yesu esu ewo mu ana me pa to sa anu ye ne ye da bi de ne wo adwuma ye anu ye na ye de ya eye ane ana da bi ene wo adwuma ye
But I need some to say, I don't pray Christo Yesu, I was summa yen see a mekanchero. Sa kwenya no ada so ho. Enu nti die bia ade biara aye. Hintu dia ade bia emma wo kwan. Emma wo mfa anije nka se ane me ye Yesu anamusini. Se obi hwe me obi hu ni Yesu ewo mi mu. Ade bia ya akwanside. Ama untumi nka sa asem no. Anije sem ne se Nyankopon soma ye ne onka se ye mra meka asem ne nkire no san e de anu ye de kan ho. Wo se ane. No pray what as wa akwanya no eni to betimi asan abu nkompon aba ne nchen so obeboa wo eye de ba de na atwetwe wudi free nyame na ase eye de ba de na ma wontimi mfa akukuduro nka say of course I am an agent of Christ me Yesu anamusini eye de ba de me mpese meboboni bia so nanza oba ye Ghana ha boni ba akwa ye nyina ye nim eye adwaman but ye nim say 19 twitwa ye nim say wo kan unua tiri abom ye nim say ugu unua ehufi ye nim say wo ankasa woni padua wo de ensa apetition what they say ni padua na ye nim say no so ye bone Ghana ha mo de bone ye simple kura ani onya ye ya amrewa no si adwaman kwakra no si adwaman na amrewa no so ye bisa baye no so amrewa no so ye bisa udi uja nshi abrewa konkonsa ni bi ye wa abrewa bi wo no onya betena onya bebom anopai onya sori free ne kata so no bebom ho say bam ye frɛ no ankoni hunu ye ni ye free kuroti e ba ni abeduro ni ewo kuro nim onim ni nyina oba abrewa yenya ka abone a omunyina se o adwaman e na no ye kwa asore dem ne osofo epriti munya abone no adwaman ne ma no maame mpanimfo no omunyina de omani ekɔ YouTube ne ho mi bisa say empanimfo no so maame bi wasinkete oye maame panimu pa o anopa ya me no ka say wasinkete pa se obaji obi kunu ono so mena wo ka say obi ne manso wa soja no se ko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 k
na ponchi betwam kura otimi de ade bono ohunu onipa no ne twema nso ni emoa enkokọ enwan mponche ene ne kan kra otimi di wo atem in the name of onipa no ne twema nso no nanso Ghana ha oba na wo kan bone a ye nyina se adwaman wo ani mugu agu ase obi betumi akwa asore dem asore dem wo no wokodi nkonkonsa asore dan no wo sofo no wokodi ne ho nkonkonsa ene na say your sofo ne ntade o hihye die ade wo ba ya na yiri nhu ana madam wo na wuhunu nti ya kwa ni yie ma no ye kan bone a mu nyina mo se adwaman mama adwaman ho akyere na mo de mo da adwaman bewuo no mani mu gu ebegu ase ya de wasi adwuma no adwuma no o gbo adwuma na boro o so de ye bone o ye contractor ye de adwuma de ama o se ye adwuma no wo num se usika nso akwankro wo di mirika akotenda o certificate ena mpanifo agi wudi ye o me contract na ama wo afi wo betutu nkrofo animu akope ba bia atena abomi mfi taduku ye ko kan wo se usika nso o so de na ye bone wo ansese wadwen nyame bubefu pa we mu nyina ye kan bone am se la Ghana fo ni nya atwem de ena no ye se frankrofo bi LGBTQI+ Ghana fo so ya nugu ye mo so Ghana fo nyankopɔ ja temu di amamo a anka mbebu ne simple enso na mo ne mo awa mo te so nya senketo a nya twom dɔso o man yi mu ya me hunu ye mobo bata no pay ye kwese bi sa on say are you an agent of Christ sani waje Pentecost abo wani ase sani waje Presby
atare wani ase sɛnea wagye Methodist Roman sɛ Roman fo anwom wɔ mutu nyina onim to bisa ɛno de nipa ni so no nim ye but truly and deep down you know can you boast say oh you agent of Christ? Can you boast say oh you agent of the Christ you want the whole world to see? Say wo som no maybe I make a choice say nyame som na nya no ne ye kwa asori dem ekoye no because asori dem one de ye nya atwemfo Ghana fo ankasa no naturally ne ye nya atwemfo maybe obi na ye de ye nye ye to bet me akeka wani mama nyame som pa kotena son dem but say e ka wo nko a wo kokuam e ka wo nko a wo adwaye ho no ade ne ya wo ye mema no o twetwe ana mama nani wa mi hu mo bo mi saja mi nguja oba besia mi de nsa wurawura ne ho ara no kon akanto adwuma a chia ne ho saa wi ana san kotena aso de media me ye virgin wo boa o pira no ho wo dem be an agent of Christ. Sunne boy be a ensem fata no ye hwewa na wo se yetimi hunu Kristo wo aropa awurade kan ho na dom no so ebrebe mu ana wakukuru akwadwere sinchen no akenkan Luke chapter 19 the verse 34 awurade enye ye boafo sports enye de to aso be an agent of Christ this whole week ye guso ye kaka ye ho no